for mention this is hospital no ma bedru. Me de di Aboaten Eric, me health service administrator wa. Ye DDNS. Madam Faustina Ejewa ene mpanimfo nurses mpanimfo a ɛkan ho ɛna yɛhyia mu. Ɛna no pɛ yi ɛdeɛ na ɛde ma bedru a. Madaroma anɔpɛ de bɔkɔ sɛ hospital de akɔyɛ yɛ fie sanse nam kono ya dom e de later santin ma twem ko ne de di to ne akɔyɛ asante ma bunu di ɛsom no nya nua nsa wɔ front ma na ntwene di wachi adɔyɛ nyina aka som ho nti wo hwɛ a nse last year sante ade hyema yɛ wɔ Dallas ombɛyɛ adɔyɛ wɔ main hotel one na we di ɔmo hene ɔdɔ ma no yɛ na nam fama katachia bebi enra 6 na woda no yes adia aka na koma se obeye aboa nyankopon adwuma ne se abatan omoda paternity omo ma wo nyina no ko obeso so omo so nkakra na omo de aye e de discharge omo na afin so de sa to so bi oye nkra na ya wo omo 6 no a no omo wo da hia no ko beso si da mo omo da bia so ye ba ye dwene omo wo ha ho mi wan so nipa ne gina omo so hwe omo da ne da nyina no yes ene ne maame no ne nuanom ne bra mo a mo hospital a mo ye nyame adwuma onzo beke kanensase kakra ye pie ne drinks enko no so di amamo na nka mo so mo bompa ye pa e bia so ne so ti madaroma no pa de mu ye wa ha ye na na bebiu na e de adoyi aba. Okay. Ye better na mframa abebiu. Akatachi say no man in mframa aba fa menhia this is hospital. Yeah. Your head of finance also now joining here. A friend Mr. Osman Kamel. Inti you better must na woman into ne say na do your baby aso mention aso mama phone be wo ye ne umuma eni mabusu nyina na said ye Oliver e kan da bia no we are always asking for more inti no yesre yankopon sha e ma no Dallas na menhia nso yesre yankopon insha e ma menhia enso edamasi yo enti ende na de adri su de me say ye ne mu nyina ebetu anamo na ye wura inside so that mu ankasa mu de mu ani behu mu betimi ne mamefo ne bi adi nkomo na nkwaye te se ebia nchen ha yia na mu de ahye yensa na mukọ abra munye very sure say ebia ebe dwumadie pa na mu de ba ye se mu ba beboa ate wo mu kaso ebedru mpanimfo ho enti na say ye finance head of finance ya accountant ono nso na gina he enti wadi adanse se mamefo na se mo oso wo mo so eboa wo mo mutimi etua wo mo ho ka mo kofie no ebe ye sa pepepe na ye hwe ye mame yi a wona ye maternity in charge na ye mame nso ye maternity block in charge nti wo mu nyina wa ha a wo behwe amasika no de se eye ne ho adwuma no ebe ye ne sa pepepe nti e ka kire ne se ba bibia wo no nyankopon nhira no bọtọ a woyi free mu na Awurade nhyɛ hɔ ma na nka ebinom nso ɛnhwɛ enti de ye ka ne sɛ abusuafoɔ a mo hwɛ yɛn na mo tie yɛn no atwa sa no enti mo nso mo nhwɛ na mo nsua esan sɛ aha sei wo mu sɛ yaban ayaresabea de but ɛyɛ sɛ nipa baako nsa ntimi ɛnkata nyame ani ɛno nti na ban ne mba no dɔɔso enti ɛbɛkɔ rana wopɛ machine bi upa fidie bi upa bribi ebedru ha no na ache enti obi atwa sɛ yi a mo hwe wonso wuhu a wonso start dwene manhia district hospital ho yɛsɛ kitwa bi ensa de obetimi abɛyɛ ɛde aboa bia yɛbɛsom yɛda mo ase ya nana wɔ America de aka na koma sa no pɛ me ma friend nana from Katechi Santiago de Shimai Dallas omo hene no ti anopedi obaya ya be ya do ya dodo na ene so lucky nzo abeka omo a yankobo aka na koma se omo a oba no nti ene ye obai awodai one ne nyina ahie mpe ti obepese obaji 1000 Ghana cedis so de bebo foto ama akra no na nzo odi bi aka ho baachi ti anopedi owu ya wa ha anam from ma bebi na de ba ase
Amen. Amen. Mo se wo ba no. Nana bi a owo amanone. A owo otu nana otumfo ahimfie ha yi a. Nana ababio. O se opesa wo bai. O so seed. Asa akyɛdeɛ bi ɛto akwadaa no na honhom ne kra ne nipadua so sɛdeɛ wode ne kɔ fie yi wɔbɛba bɛnyini kama na daakye wabɛyɛ panimpa enti hwɛ a wobɛhwɛ abɔfra no ɔto wo nsa ase sɛ wate aseɛ ama watumi anya ahoɔden ne anigye de ahwɛ no kama sɛ wate deɛ yɛka no ase enti ɔmo pɛ sɛ ɔmo de sika bi ɛto akwadaa no awewa mu ɛma no wode ne kɔfie memfa nkɔyɛ chop money sɛ wate deɛ meka no wokunu ba aka kyerɛ no wɔse ɔde so seed ɛwɔ akwadaa ne ti so sɛdeɛ ɔno nyame ayɛ n'adom ama wanyina ayɛ ɔbrɛmpɔn sɛ wate asɛ na nnɛ ne so aba mfasoɔ ama wɔ man no woba no nso daakye biara ɔmmɛnyini ɛnyɛ sɛ wɔno saa enti wobɔ mpayɛ bi a nana no nso ɛyɛ a na wakae no sawati bio nkopo onhyira onto nkwanam oma wonyini nche oma wontena ase nche osusia nyankopɔ mabɔ ho bai kopɔ mo ho bai enyi mfiri musuom esem ebeba aso bia nyankopɔ enyi mfiri